ni anasefo kura sresre aduane ana no pay mechia wo menim se wo hunya kura na onyame ento ase bobo no nsia ebobo no nso ebobo eyidi ewrade obehye ne ho anyunyam ka wakoma to yam ofra me sk Appiagyei me mpem ho asem ayo ame ba wonu me ade bi esi kana wadi me ba no na say man far we edi o da go power radio obehwe ye say man far we edi o ya tali da wanyango ponchira wate ni me se wuti me but yapon a odi me hu de me hey but you also born more than what in Yamishrao because and you better say yeah I Omahene was Yankupon Shrao pa or dream pa Omahene said meaning the son and what here a radical cost so Appiagyei what Omahene Yamishrao Adom 106.3 and Auti Abono 9 apa ho sima edu ensia abo 416 nse o bibi na obekọ dwuma ne ade a sore na boaboa ho na freuni abi nso so mfa na fide ne nto Adom FM if it's the same range sebeka base no num na bo bo base no num no aka base 5 minutes no me sore na bishop yawo Usiansa obetenenka monko so na monka yenso so wompa ibum yenso ye kaimo ebrenu mu Yesu kofa ebrufu ebim homeda ebi na ekomo de ne suafo no na ofriasie epempan mantem eno ebi awie na falasifo no ehunu no oka kire no se hwe Osiafo no aye die eni ho kwan se woye no homeda na onse monkenkan ye die David yeye ewo bra accommodate no Bible mun se mo ado monken kan ye wabra comedy David ni na chidifo ya kwa ye bei ubetimi anya leader pa audi na chi ebia Yesu the person who are because obey nipa fem obey nipa odidi unya mere ne man tanmo supporting on the ministry edu Bible kan Bible no baby a esiafo no bisa Yesu ya wudidi ana ana o se ai ana esiafo yi twehye ese ana obi bre na aduane na ya ho nka nkyere ye ne ana ena Yesu
and some say the diane no I would deal in an no at the will be as a so yet was man and a juma. As you have on a comedy or mono. And on board a brufu, yes, a do a fair moon. On pine be and or more or man got to two. Let's say Bruno, it do baby. I was all ran a mono and ya for no wonder that. Namianwa. Bible is a comedy Nessia for no. Minimum dear Wusiana a commodo. A comaya. Yes, what they are homitian eka. It will be a bones a combeba. A comba na do would your brew. A commodo in I am would you see a chi? Now, so come on, do no. A bassa yanya bonny. Would you see a chi? Now, so see dear come a do. Would you see a chi? Disappointment to come a do. Would you see a chi? And so, college school fees won't mean to ya. Would you see a chi? Na sia for no comedy woman no. It will be a combat to me a do not your own person. You know. One person bobo jamayu. But if you come do it, then I be a take you for granted. And come do it. Amani menina ya basa efio. A come do with the nibration colana so. A come do wanti wa ya jawiri. Minim koma edo. Ebi si kom kra na edo. E koma do nyina ya won krata won sankan ye e wa bruchiri ho. Ba ye kasha urade anyunya mo se. Sabu sumi ya ewo mu yi. E kom bia edo no urade be sio. Obesha ni ho anyunyam. Mankofon twetwe mayan sresro mayan yaw mayan keka dia bekeka bia but the coming nyina chi no in the midst of all unyame obesio God will surprise you this month. Manku ho akomodewa yankasa bebresa was that time so no ebro na omukobu ye no na anya krono se wokobu na wokoton dia eye krono wo de omopempan bi wie na farasifo yi akoyesu ho wo ma nkosi afo no ho akoyesu leader ne nchen sehwe de wosi afo no ene ye homeda wo ma kopempan bro. Yes, sir. David so eba ya na wono so na chidi fo no bi e komde wo mo no Yesu mumpa de wo Yesu e komde wo ya ntwetio nkonwia de but also for solution bi oba for so benya bi die. And no common call for into a sorry no tomato siona a tuition ho. A binum a common dear baba way also could jina kwa no bodja man. And yes, I know penu a common dear deno. And yet the piano dear wishes a woman.
Edu baabi na sika kora bi ne ubotum. Sika kom de wo. Dabia me sori ana opa betra hey. Ufisa betra sa. Nanso ubetimi aye ho Mary ne Martha a support me. Asem o soja ni kura de wo si dan kura se Christopher Monsum wom. Se bebi wo ho a emekom ende wonua. Se bebi ewo obotomu a boa wonua. Boa nyamedwuma. Boa no sukuu sem. Boa no awarem. Boa no wabra watoba ha. Ubetimi aye. A comedy na siafo no ntina Yesu wo hu se comedy wo mo. Edu ba na Peter kura ba mo yabu. Peter si Yesu ya ja ya yire ene ye ma ne abedi wachi pa de ne benya. Go no Yesu kura obi na support no. Peter se wo yare. Ebi na o pesika kura akoma no. Ye ba ji Yesu damfo kura no no ani bi. Osi Peter. Wo de epo so na me frɛ wo. Enti kɔ. Wan kan kire Thomas on kopu. Wo nyame emo bia life for a purpose. Fish ya be hu no first one che no na bi na anum sika shim na fabra. Yemfa metua. Lampo. Ei. Yesu. Ena no pay minimum ekomo adewo a enu nti ama waye wadwene so bedu biewu. Minimum komo adewo. But ni adie nyine mo no onyame ni mani ahoye. Ka wakoma to yem. Ebia na wukru niska wo. Ebia na wo yiri niska. E komode wonti woni obi aya aka den. God ye wona nka wo hwehwe no. Unsanka. Adom 106.3 ena wotie. Mekenkan free Matthew fo asem papa no. Etia eyedumie no. Chichimu a eye baako. Matthew chapter 12 verse 1 down. Ekomode wonti ema wo kasa wo trafidie sukura na he. Ekomode wonti wo abem ekomode wo. Wo opposition ekomode wo. Ekomo yo. Ekom. Ma menko ha na me mrasisia. Genet services the gospel Adom 106.3 akabom the women in worship jumedie abramo na afedie ebeye krabeshekra asentre de jumedie suye adumu chefa the grace experience beshia VGMA artist of the year Dinah Hamilton any Adom 106.3 mefi Nigeria be to say Mercy Chinwu and na Judy K Afufro Binsu Ekahoye, Florence Obini, Celestine Donko, Daughters of Glorious Jesus, and na Obapa Christi, Kayo Edano Yekwesiada, September Bosome, Nideto Sudunku Wafiyemu, UPSC Auditorium, Madina, non-9 Pena Jumediene Fitiasi, Ticket 70 Ghana Cedis pay, Muyemia Nudia, Mot Suedi, 120 Ghana Cedis, Umenya Ticket TB Atowo, Airport Shell, Bachona Total, UPSC, and now www.myticketsghana.com, VIP, and
Na ticket reservations be answer a friend 0248-810-396. Women in worship Jumedie. Ya boa for ye. Fortune rice and na onga. One be so yasene ye. Fried oil. Electroland Ghana. Fun milk. Unilever. ATL fabrics. Better mold. Awake purified drinking water. ABS collections. Verma accessories. Ophelia Crossland. And na Ecoland Entertainment. Media partners. Multimedia group. Women in worship. Oba. Owane. Adom FM. Good morning. On a tour, Sanumay. I'm Paya opening Pumbiba. I'm moving for an inch from Sa. Be making Kayana, making free Matthew, some papa, Etia, a do me, and on Chichemoya Barco at the Eba form. Come the way they beating me at the home. No, the issue a chance to come the warm. A common day woman will be and kuno. I'm a commoding call fool. Commoding call for papa. Radiana memorable. Every day course a many be a yocom. I don't win a membership in one you win. Welcome to him. Me mania or bonifono SCC no a come beba. Yes, yes, you for a commodity warm. One who see any say, ne come the war. Banka sent ya penny now within a chino. As you for no, or man can actually issue. But yes, Adom ko fair brufum. A brufum. Nan a swing for no, a come the home. Omo ho aburu bi na omo pimpan bi so omo we ma men fishe down fancy na me ma omre mo na nanso ye benada kwa brane abnafo ekra bompaye Nyame beshe ne ho anyumunyam. Erade me bom pai ejai
atiefo a eti me enanopɛ nyina ba wanim isansa woyɛ nyame a woyɛ no kwafo adeɛ bi ni hɔ a unim deɛ kɔmɔ dene nne na wɔyɛ na adwene sɛ wɔtwe tuo deɛ kɔmɔ dene nne na wɔyɛ na adwene sɛ wɔtwa ntro deɛ kɔmɔ dene nne na wɔyɛ na adwene sɛ wɔbɔ obi apu awurade brɛmo ma wo ma hyɛ wo ma nyumunyam na yɛnso yɛnhyɛ wo nyumunyam ma wo ma aduane ni ɛnyɛ wo Yesu na wotimi fa paano ɛne abɔdo kyɛma enipa mpempem yi na wonim ni awoyɛ sɛdeɛ yɛnso yɛne bɛba yɛ ho sɛ kɔmbetimi ade yɛn bɛba saa wonam nipa so nso bɛboa yɛn awurade hyɛ wo ho nyumunyam kanya wo ho uye nyame a utumi adeɛ nyinaa yɛ igya me nuama sɔfoɔ nyinaa hyɛ wo nsa saa nso na megyae awurade doctors ne apemfoɔ lawyers ne amamu mpanimfoɔ mampani ɛne na bedi akyerɛ no mu nyinaa ba w'anim nim sɛ utumi adeɛ nyinaa yɛ ɛma ɛboro deɛ yɛyɛ dwene na yesusu mpo so megya posifoɔ hyɛ wo nsa uposi ni ɛkɔmɔde no awurade mede ne ba w'anim gyae asogyafoɔ nyinaa ba w'anim custom officers nyinaa ba w'anim immigration officers nyinaa ba w'anim wɔna wɔyɛ adwuma wɔ ministries na ba w'anim awurade hyɛ wo ho anyumunyam proving officers na ba w'anim awurade hyɛ wo ho anyumunyam ɛma yɛ nte atenka bɔne sɛ daa ne daa nyinaa nneɛma a yɛ strange ne ateteɛ nipa atwa nipa ti ei papa kaeɛ wate yɛgye wodi ɛsiane sɛ woni yɛnhwɛ mo da nneɛma biara yɛfɛ mu ɛwɔ abrabom awurade boa yɛn mmɔfra ne abiabia schools ɔmbɛkɔ awurade yɛgyae wɔ mo nyinaa hyɛ wo nsa o ma ɔbambɔ nsa ne ntɔ wɔ mo so awurade biabia kwan deɛ ɔnni adwuma yɛ a wɔte fie a ɔdi awerɛhoɔ deɛ yi na di afiri adwuma mu a kɔnkɔnsa nti wɔbɛtena fie awurade boa no deɛ ɔne abusua bɛdie aden nanso yɛ nyame a wɔyɛ no kwafoɔ yɛnuanom a wɔakɔnteɛ mu nyinaa nso hyɛ wo nsa awurade obi man so yɛka sɛ alɔke binom down still yɛmia wɔ mo ebinom ntumi nkɔ asɔre na wabɛsom wo papa ma wo nsa tenene no ntɔ wɔ mo so deɛ ne nkrataa asɛm ɛnneɛma nyinaa gyigya wakɔntuo mu a ɛnkɔ yie a awurade fa wo nsa tenene nto no so biebie kwan ma wɔ mo daniel no wotutu kwan wɔne wɔ mu nhwɛ mo Shadrach, Meshach, Abednego mutu kwan wɔne wɔ mu nhwɛ mo sɛdeɛ woyɛ ma Mordecai na awurade hema sɔre tia ne nyinaa akyi no woma wodi no so nkonim deɛ wɔtua mmara bi ato wɔ so obi ntom mpaebɔ ne sɛ awurade ma ɔno ankasa ntom deɛ wɔtetɛ so wobɛyi obi ahwe wɔ afidie a wɔsom ma afidie no yi wɔ no ankasa wɔ Ghana ha obi biara a wɔadwen bɔne ma ɔma wei awurade pa ne ho ntoma na yɛnkasa mpa woyɛ nokwafoɔ yɛyɛ aberempɔn bi ba ɛfiri sɛ wo na wonwene yɛn ɛna wobɔɔ yɛn wo so wobɔ yɛ sɛ wowo sɛ so asedanka wo Yesu Kristo diri mu ana mabɔ mpaeɛ
Adom 106.3 and Adom FM. Promise. Promise. I am destined to reign. Nami Adom Ahengua Wukiada. Wait to be a share community for Central Service of God. Yeshia saying. Radianium, no panel 9 upon 11. Foundation Pibon be a beb wow. When Uncle Pond, the old day to any Mubiano, when any brim, we are Fibeka, there Annie, answer Debbie, answer train. Bana wera kwan a se bi wiase na akoye nti na de no mbey ma wo no wait me aframe me ankasa me personal line na 0244 278545 0244 278545 chine nyame yadom na wo ba na office driver na kura de wo fa baby a committee for Krita school no former they say hokra passport office nanka internal revenue those days committee for into the old drew honko and create school na chikura opa bisa creator for no kra umbechiro na unsu de wani achiro na chim secondary school achiro ha onse car park CB ho asonda kase esi wono mono ho ne yesumwom radin shiraw na yento atoaso ekwamdo 03 02 216 561 03 02 216 562 Adom FM number no ufra na de wonso de beka ho ahye nyina nso nkran na ayekama ofrema SK Appiagyei amempeme ho asem. Zero 302216561 Adom 106.3 na ugusu awutie no menhwe so obi aba homa yiso dia na me toaso na me fa no Baba was good morning. Good morning. You have what to say? Baba, yam more. Yes, I do. Voice na dia. Ubo wa kura me hu say wo. I maybe a kiacho. They do have because he used to see
Phone, on a million and million. Me said, "One cry, I cut us a cry." Me, so we don't say, "Never know." Papa, a woman, yes, you are the room. And then so, dear false swabber. I come near you. Hey, you have it. Hey, a commando car, a commando one as old pedia. A command teaches all aspects of your life. A commando. My papa, I give up one machine, and it's in painful. Say, a commando say, it means if I was a maybe, and it can say, Christopher Yaba, a comedy. Yes, yes, you. It is switch. And so come back. Now, so the fact is that a comedy and say, young Koyanima and Bible, Bible said, I got children in a ama, young Fesseday, and your quam, Christo use or the one. Yavi, Papa, young fancy. Would it be my last one? A yachtna. A thief in NT say, great Jaffe, and this of us, a bayet. I know you're not showing Rammy why. Papa, I take my cancer. Watch not grab me background or the camera. So we don't know what it is. You know, so you don't. A tea for Chira of BNT great Jaffe. Oh, Jaffe. Adom 106.3 now goes with you. Oh, okay. Now, 0302 216 562 Adom FM. Jumedi Suna Uti. Mamma here say, oh, promise will be my own. Promise. Will be my own. Okay, we'll be back. Master, good morning. Oh, good morning. Also from Penwaston. Coffee Rata, now what to say? So, we papa, pipe pointy, Yanini Solomon. So, Koi, Mumpa, man, papa. Now, I want some was there's a more corona, Oyatiti. Mum pipe on to me, papa. Now, another cancer be as I was all now. On down. I missing best at 2 o'clock more. Maybe I will do a secret. No, would you have that? My idea, so send papa for so for. Take us so far more in a Michel, the mouse in the Michel MP. Now the banner and my miss will soon in a Shanyaminsa. Yamino Bibia. So, Yaminko, I. You go fish. Miss me, that's it. I mean, sounds. Maybe has to be for Francois, but they are 0302 216 562 Adom 106.3 now with you. Promising soon at the course back come now also they be a back come. All right. About baby, I will be a good morning, Maria and Casa. Why, Serena? Come on, be all. Oh, I then a pin, say, 0302 216 561 216 562. Promise. Officer, baby, I will be my good morning. And so, yeah, I'm going to do. Oh, go back once and patch your good morning.
Good morning, Papa. Now, Pom to say. Yes, you are Domo. Alan Cash, Papa. A metal catcher. Papa, I am not made out in the meeting, the Akosho. I mean, shall make my power. Now, I'm saying, I'm for a bishop. Yeah, also answer. Papa, baby, I will be saying this. Now, open you can say. Coffee said, na Tom, and there wasn't we are seeing said ye is people. Any bread or come any brings for Nipati Kuminia or they are difficult. Nipati Kum will be the freedom. Any bread a community, a common area. But Bible so crack I said, Sabio, fat near the on Sabonkum and following Sabonkum and fat idea, a shiny from. You can say Nipa and Billy Pound as a Sabi, Ubedi or Ahutirati, no Kunia Sabi. Now, we name say, Christo. Yet Christo, not yes, Dinamis Master, or speak and sauce at that back. Sabi Omo Mudi, yes, like Chikrano, and Mura said Omo Nam Apparition. A comedy woman for Mana at the Mao Mudi. If you go through Baby, almost see yet what you have prepared yet. Let's a comedy and I said, yeah, I know I said, one more Mutino, and you have to do right, but don't rest in the year. And she said, it's been more fatter, or more time with it. Now, me, that's a who's showing me, won't do money. Oh, Macom, and fat any bread, and got 2 times, and got 2 in a few years. I love West State. The thing I mean, shot the man, Papa, my main chap on Daka, I was the man. You say, I mean, shot the man. Madame Salankas. Oh, Mamma Fanny Pabemi, you know me, and Sabine Cajon. I come to all. I come. Sika come. Which I come. So, good morning. Good morning. Now, what to say? Yeah, that is yes. What have you can't? When I was a couple seminar come, and I see you. I said, I'll come with you before any other. And see, I'll come with them there. Now, maybe I'm said, yes, now I really done. I don't know, on the many of them, but on yes, now for no. I mean, said, I'll come with you. I want to be yes, man. I think one who knows. I don't confirm, Brufu. So, now, young man, when you find what I'm on day. Young youth now, about no hokra, and I'm a great year. Or come with Papa. Youth, you know, or come with you. And I said, yeah, but Sika. Sika, Yama and set. I don't know how to say. I come on, you. Sika come. Sika come. Yaria come. Oh, Sabo. I am mobile. Name bebe mwa. Asofu ya kasa. Empire abu body magana. Wow. Eso anka ya taxi na wafa asodi beti. Anka sema di ta wutunya ka baba bi trem anajo mo na mo tete ya. Mo sema mo kike. Wo ba radio say no na mo tete yi. Eso nyamisha tata. Ya mo ba ya na mo ni. Ano aka ji. Mecha punfu nyina why mesha da besramu enchibia meba aya besramu ayi samso god reverend Kofi bia obi anso mecha bye bye Pastor so bia ba me ma good morning the Adom 106.3 oh intimienya
Reverend Mrs. Asante Medina, Assemblies of God. Good morning. My name is Mentor. Nimsa ho yepa. Reverend Asante so Erade nkoso anhwe so o chirade o so from Bible school. The Bible wants good morning. Okay. I was me fancy here. Producer, I want a promise. Promise with us. Namin Shroud. I want to Namin Shroud. And say, Number Kosoa Shamoso. I am destined to reign. Never tells how. Penny, say Bobo Bear say, Tuna me better not by me. I know about that. Oh, then I won't go. Trouble. I'm bedroom of being an enemy. The president need to be dear single. Amateurs. Adam, we will see. The rescue Appiagyei, I'm in Pemmy once. Sibes, Robert Ghana, Mamento and Kawai. That's what Holland wants to do. And also so dear. I've got power. The year of Germany, or back catching this year. I was serious, or Ghana had it. Didn't come. That's be so team, Namisha, no one tell them on show. Medu AC say, Namaya Dumo, or China Bessan Asia, or the Chayam Kuadia, Sia Ma. And he offered me escape Appiagyei and Pemmy Wassam. Are you on some Boa Mekama and a cruise to them by Botamechi, a sempans or Babia, this overturn, I know the a Tamechi Kama, our bombarding, Tim say Akumapa, na promising so at Hono, also at APP and Yama. And he, Mamma found here. Na Yanshe Hui, baby Abikubia Neno. Bompire na show hui Erade enso ebeboa Dana will be diako Dana mpacho mamento nka why komo bi na edi na mamento nka me do asia enche obeti bishop ya Hosian Sanso enka